Me ankasa de me master ne maboso. Me master ne me nsamanfo ani me nkonya. Nti se me kase me wo obi na me call no ho no ye sei. Se obi se oba me ho na me kire ne sei die. Obi pa ofamato so. Aboso mo ne de me call enwuram. Ye frɛ kuro no be me. Oma anyara me se ase oma manhunu machi mom efie na me ntimi ma. Enya hɔ anka me nim se ya tin kontomire de to ho na me da so a no me di kontomire abu ya so ba me koya me hunu se nsuo to da Motia no gu asu yo Motia kokko Motia tuntu Motia fufuo na obia ne na hofade ne na bosu o won se me ni bi ho de ana abonte ne kan den school ni ho na o mo ade kire no eye o mo bedi agoro o ya ade a o metimi aka cho se hurifiri ha bra ha na obi so aye se obem wate ato enti o mo wate ato ho na ba be so enti kire ni ombe ye woni bi no enti wo ni party bi mo mo do akono ombe ye woni ma bibiri mi dua no mo tai dwale me wona du kurom pa ye odum ene ye bekwa ha ene ye kan ya ne ye ko omo tete mi no mo de me ko sarega ye ni nsuo bi kodi nkomo ye kodi ho be 1 week omo de me ko tum abowa te se kode ansa na kode be wale enguram de mo kire mi ni kode fa ababa o ko wiem na okogyae no na wahwe abrante oba be so baba ne de ama no Motia agudie bi no Motia odi kan fa wo do ko nye fa nse ne ye friend pum na se Emre bi aye interview na wo ka se obi anchiro ka atwi aba nse me ka no nyina no eye Motia no na kire mi o ho so mutwi ka ho fi se okọ ba bi ti se mamponkun mu a gafra SuroWiase TV one SuroWiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na akwaba ya me die ya sanso e di nhemu bi ene so aye da foforo asan de amaye ene so aye da foforo ene ebre no ye se ebre do kwa na ekọ na video ni ebeye no nkofo si mbisase na wa rasta ye no kre e pacha ai na mo se mbisase adenti na uchai amanfo nsem so ne wonsam ka kire ho atinana ye bedi ka chia watiefo ene wahwefo nyina obi bia o tie chirichiri mencheye e de ejamona ase ma wo mo se wo mo soso eniema ekosa na omutimi hwe no mutie na obi kira wade na wonta musa asema na chese wonsua ade yi ende no kre na metiri nwen ne metwa no mpese ende no mo ka no rasta abra o mo de me koye me ye obi a bebi ametena ye pa ye be me enyina su sekire dumase be me na omode me ko mesue na fa me ye asuo a efra no aduesa fa sekire dumase efri ditini fri nkwansa na eba Motia wo ho pa ti omo fa me ko ngura mu no omo twa me na me ahia na omo di twa me ti no eye ensanso adentira no mo de minim de ntia na omo de ensanso no ene twa me ti but na nhye me omo de ya na me tiri nwi no awia bokora me ti nwi no se mu onwu no eti ebra son me nyine no me srei ema mi try fi se abra na tiri nwi no wo so no na omo enchana me buafu tiri nwi no guso me tiri nwi no na me mfase dia na bibia mom omo mama mfa bibia mom ti nkora me tete wo mo no saa na me de tete wo mo ti me de saa duro no ma udi na me de twawa o mfa bibi mom
Udi nsanso no. Mo ni di nsanso. Ai, me de be hye moto e de ama wo udi wi a ya de nsanso no ni twa wuti na ase ya mobom funfunya ase ya nya hwe. Enti mere bia so e ma ba bia wo bia betia mu bia no ahonhom no omote wonka omoba. Ese nsanso 2 meter chire. Nsanso no esa ya de so bebire. Nsanso no ehunu se hene no. Nsanso no te se jeeni. Esa ya de bebire. Ne hono ne ya to agu no kura no. Me sa de ye lucky. Eye niam bebire. Ti nsanso no da foforo ye kase ye ko haha mu susu e be chire mu. Ai nti ya no kura se de atifo ka no. Na me tire nyu ye rasta. Na metwa. Na botaye no de abhonhom no ya koso a yenyine no enye omu nyina ye Motia no pese no ana asubusom no fa masubusom no nyina ya abrafo ana asuma abrafo ti se china man do ponum no so mo so mpe rasta no nti se betwa rasta no enko a ebemma meniema bi atosini kakra ana abusuma abrafo mpanimfo no so ne suma Motia no omudwumedie bia tina wose me ba omo so level itina ama metwa mitini timitini mi sire twai esan ba mi san sire twai tini mprensa so no uwie na utwa su dwan na omoje odo mbaje uwie eno ano okay ndise de utwa wie no unya e kire amane bia ena na ene yama yasam no so akontete mu ensem kwanya na nanu fa so fawo bebi a wokọ akọma bi so wo master bi na woni master bi ayepese yehu no kra me ankasa de me master ne maboso me master ne me nsamanfo ani me nkonya nti se me kase me wo obi na me call no ho no wo ye sei ana me throw challenge se obi se oba me ho na me kire ne se die obi pa onfamato so abusuafo ekora no eya me nana akosua de awanya ne ba bi ko ene me nana ya akwam awofra nyina su eninim akwaya me fa so na me call ya me ba no minya 33 years na adwuma no me start ye enti omma me kwa ma me call me electrician me tena adwoso me call technical school me wie ni nyina me wo mu ni nyina no na abosom no de me ye adwuma ti se bi obi bibi na ahono na bibi na ya duto no ma me kwa kwate aduro awe ana ma ye de abayro ubi sa me ka cha so me nana na de ma me bi se abosom no na ye mabusua panyini omo na ye mbibia na mintie de enipa abeka ti me tena ase na me nko ana ba na ma ye din ti dua ase a o ka sa me da na me din komo ti abosom no de me ko enwuram ye fra kuro no be me mikoro be mene de me boni dia na mama mu so ise ho de me tena nyini na omo de me konguram timiri bia na me ye obi a ka ene yank me kasa me hunter me neje enguram ko pa timi kwa mo na me hunu wo mo ye de omo di agoro Motia ne de omo di agoro akokote wo Motia omo te omo so akwadue no wo Motia omo te mpasa mu nyina wo Motia omo de omo kwa adidi te se de ye kan nwan e de omo ko no tie ba na we yi bi apesa na we yi amame nti oba be hunsa akwara bi wanya 7 years 12 years na oba na wa kumumwa na wa de oma befie sa na ni mani pe ho no na nka me nko akrama nka me nkutatuo bi aseka nkwiri bi na makọ obi onim bi anim sa akwara we de osumfidie pe obi yi abo de aba be me ho ene chetwere ene nyine su ho alien de amanfo onim bi anim firi mi nkola ase de omunim ti anumu no omede me ko nsuo num ti nsuo num kwaye wo ho ho ye kwaye sa kwaye no kwaye wu no baby nsuo no dan ho ye kwaye forest ti sa forest no edamu sa kokosi nkwansa eno modua tik no ti sa bredi ni nnua akese ewum nti me kwa nim se mi wo enwuram na so edom na me hunu wo mo no na ma manage na ma manage nti oma anyara me se ase oma manhunu machi mom efie na me ntimi ma
because bibia na me hia bia enya hwa anka me nim se ya tin kontomire e de to ho na me da so a no me de kontomire abuya so ba me koya me hunu se nsuo to da wo ho hunu bi da enti nana ho no mo de wo koye no hu se bia Motia we ni na busua we ni ne ma omu fie nie ai sa nete Motia no gu asu metwi no omu gu asu ahodo Motia akokọ Motia tuntu Motia fufuo na obia ne na hofade ne na bosu obia ne na hode na hofade ne na bosu ena obia so etese meyere no na me no wo ma ya busua na ye nyina na nani ye nyina so kwa ne ase abewie ye hene so etese de ye sa memfa asante nyamfa to ye wo bia adua na hene abusua panyini ho anwan ne ye nyina so kwa ye sa kokowie ebia kuro ayete so ne hene so sa na Motia no ewo omo asetenam se de ye si hu ne se nwura mu no okọ ha ahonye nwura mu sa honye ngura musa lighting kania no mte say na hospitals ni schools wo wo hunu school wo ho school ni ho na o nsem ni bi ho de ana abonte ne kan den school ni ho na o mo ade kire no eye o mo bedi agoro o ya ade a o metimi aka cho se hurifiri ha bra ha na obi so ayese obemo wate ato enti o mo wate ato hwan ne ba be so enti kire ni ombe ye woni bi no enti wo ho no mo asa omo ba omo disappear so a ya na ehu kakra ubehu na no na aboa bi ti se dragon to ba no behu na se ho bie sa no wa be gina no amase de so enti wo ho so a omo ye nkrofo ombohu Motia ombohu pa meka so mbontre ne eti se jata se wonsia no wa bra wo no be pese obe defeat no eti wo ni party bie mo mo do akọ no ombe ye woni ma bibiri mi dua no mo tai dwale me wona du kurom pa ye odum wi de nsam wo hu odum na mpanimfo se ka kire o maame ana o papa ebia oba bia wo ya abasha bone ya ka kire mo modum nsuo nka mo maame ana mo papa no wudua obehu no fi se edua odum abana dua odin nana odum abana adenti na efun odum abana nana ene mayantoa we no so na kire me ba enuro sam no a na kire odum no ene die me beto ye ene die me koye ye kire me ene yade amedesa ene obi e ka won se obi aka hahan eso ye ka enuro so pa ya powerful edin a enunsini nnua abanane a ebebobodin no enye asamketo ti odum no mudwale wase no edum ase nko ana na medware odum ase nko ana na omma medware ntime wo hɔ a obeye no obetena ase a panyine ne tena ase no ka so mo mpenuro mra wo hunu nuro nyina begu hɔ omo bomba te se enchem we firi ahwe hwe na omo nyina abehiem enti omo a omo ye noma kode nom ni niema etime wa ha na signal bi twam ana omo friends kode no akroma o twam wo wiemu a menim se de fa me ho de ye honam ani menim ni nyina no mo kire wo omo kire me wo enwura mu ho ma me hu se mo akora ye kunkum wo mo basa no bibire ni ye kora so san di yenya o ma me hu se wo green no o save ni papa ai ebi mo frere kuma bomofo on time ka basa ai was na mungura so a wa hwe ya sometimes I could be so na o mo ano omoma enipa enkwa fi omo skin no se pause bi wa hanom ne amframa boni bi ne yade boni bi asamoa no etaaje tise bi wo mpasua so na ta kunkum wo mo a yade bi atimi bowura ofiduam enti awowo no enye obi a na eka enye obi a so na ye wo saa enti so wo no
wontimi nya wo won ka se we de ye frɛ no permanent yes wo ye black permanent kra be ko wo se bi wa no wato kaji ebi wa no wato no na no bi wa no wato no ne achi ni nyina no wo ebu ha premier wato kaji ya saa ne bosu no tie no ebia wo ne mini ebu wa bo nse kokoda na no asunya premier bia na be nse kokoda na no ebu aso na no ne yetum na so ye mi oyo hina na ewo enti siwa nhunu saa ne ma wo na mo abefa ne ma bi saa tra ti me ka na mo anadwo na me twemu wo nsuo bi na me driver bi na eko sabra me SuroWiase ya duru me hu se dan chema pie free nsuo num ewo yabe heye atwoma yabe he na o pie free nsuo no oba no me stop o cars na eba nyina ba ko no wonte mase no odidi matem ba me hunu se de wa pie ne nsa nyina ye enam de ama me ninti omuwie de papa ne keka bia me hunu se woni ani nti ese mi ja no one day sam no okeka ne sa esevu nti me ka kire nipa me ne ko se enkra kwa na ye ko no moja wo so pa ampa so ni moja wo so ti we ni munyina ye niema bi abosom no koe no man kire me se ye nkosa enko a eduru ukude di fofia se ya goro ye ho enti obi a watena efile be po ase efa no besu efa ho ebesi kofi ase nom bia ndie wa wotena afra mo ho enche bia ne kwaye na meka se firi sa ehonom ekosi adwere ekosi nkwansa no obi wotena obi ahu sa afra mu duru kuda ni fofia wo akiri ate se ye goro wonsuo ni enti omode me koye ne eda bi duru ha ye wo aduo se anim da bi wo so ye kwa afra mu na ne kro no de se meka se ne hunu se ye nante ne nipa banti gina wona nipa hu ni de ma hu ni bida ene ye bekwa ha ene ye kan ya ne yeko omotete mi no omode me ko sarega ye ni nsuo bi kodi nkomo ye kodi ho ba 1 week omode me ko tum ahono nti no anse ya batum nti ahono ye ni adancham kwa ne kuhia de memi hu no honam mani so me ye honam ni mi saa me hu no but obia ene ne kasa ene ne yonko na nsankyere ne na omode kyere me ene duru ba bi so a na ba akodin nsa be hyemasum nti de obia kan language bi obia ka bia no na mete nti so anya me saa de se obi te ho na wono so guide me said ye wo ye mi saa ene ya netie okay wodi Motia no machiache omodo nwoko bebia mpesa nko bia kan ya na chese modu ho obaka no eni ani botete be numa na nsia me ka se me amete mi no ka se mi ni passport ade mi ntu kwan da metu kwan me ko Côte d'Ivoire no ni ade no se obeye yellow fever ene bia ukuta wayi uduru ha sabra na Ghana card mai Ghana card be na me Ghana card tu kwan ebia wo lances ana bi abato krata na me di tu kwan me ko a se bia me di nuro ko bito se meta no nuro ko ho ti me ko bito no se ya me de abato krata ene me hu se we ya Ghana ni enti eno no wo ye den ya ne hokoro no de ya pa ye mawere ho a me ko ho a ama se me twesan kakra ye immigrations Ghana fo na wo ho no se ye de yakofa de ofiri omoma anim ne yedi wura ye mamu a omo haye omo nkrofo no haye Burkina fo no se yedi firi ha no mukoko wura wo momu a omo haye se ye ne ya Ghana fo na nse me ko bito de aduro ko mikuta Ghana card enipa ne betwa me Ghana card no eso still wo musa yire me gi misika wabra wasi atwa to no phone so na musa ase na picture na da so nyame ana eno kure ni yampani mfoduru abi so mo so nhwe enema bi kakra maye fi se ekofa bibi wo bi mem na de ba wo memu a ya na ebeboa wo man hwe aboa te se kode ansa na kode be wale enguram de mo kire mi ni kode fa ababa wo ko wiem na okogyae no na wahwe abrante oba be so baba no de ama no Motia agudie bi no
ntina na me ka che se o me ka se huri firi we so bra we se obati ato we se won tinto utimi huri ya fine so wantimi huri a obi so a upetiri ya obi ya smart we fast esene emframa sisi a no obeso mo ye obi ma wotetoy ma nti antoda menim da me ka fom na baabi ena na mete nkasa Johnson de me entime ya sign na asa agro na omudie no eno anu ma adwon ho na enti na akwakuo eguba se na ya honhom foforo a omo so de omtumi ba enti da no so na ye occasion na yukude ti anumu ena meye na nka me pese me ball ba ko se me Johnson de me enti ene ba me ball no se Johnson de ka kire o maame ti maame ne ba na ne bu afu ena me nkrofo no ye say hey no stop we enti ho no mo kire powers enti ho no ma twitwiri kakra enti mani ba me ho so no na ho no yanwonso ho enti ba ko be fa me na otuti sakode be ma me so de me kwa akiri ko wiem ena ma me kodwo nso enti me ba no ojemi mu ena wono ye fast wo fom asum beduru ye no na ma yese ahan no waso me ba komo de me ba fie ewo chichuere me na adwanto wote ase a chichuere obi afre no manto na me da ho to mo de me firi ngura mu baaye no na me da me papa dem nti kwade na de mbe wura nti odi me wura eda na sese ne ma me ho ka me furu ka chance no nti shima metiam nti mame nana de ye fi Romai fo nko a nti mame nana ne de shiransuo ye sa na e kan because sa no e de ye so nti mame ho no e ma ke na ye se enipa mu afidie so ntimi so kutwa ne da so wo me ho nti me nana mo de omo de me be fie no cause na ye so mo de me fa di wura besi eda mo ho nti me nana mo hunu ye na omunyina anim se 3 days omunhume na so omutie ya me kam wodam ho satan wanya bayesen oh na manyini na me wo be 14 years na me wo be 14 years nti ba ni sa no ma hwehwe 3 days ni ade nyina ma hwehwe I de me na ba aye me papa ma me de onim nti onim se enna me kasa me ba ya me tade namoba ebi apese ebi ahwea ebi awowea na me de aba ebi akokote ade ya nanam ko hwe me fidie no ontu bisa me kwa ha o nana me ye me ko twetwele o me ko be me na me so me dane because o ba mo no ka asam hye wa no so wo gina wo nchen wo hu no no akase kase enti eno na o beka enti ayesa obi a usuro no na wano na guide wo attention esi wo gina ba wonsam sa no mo eyewo etu de yo si bi chom na se ho na de paminya meko me peda kwa kwa se eho yawo na yawo ba kwa mfam pa mu de mi ko wura enwirem kasen speed ya no mo de me kona misuro mo de speed du rankasen mi rankasen na eho no e de mete yawo se mia me wo honam ni ba mani hunu mani ba me ho so no na ententrema ne anwono mo bebire na ho no ye dua bi na agu na enchekere na foro no enti mani ba me ho so no na me da so obeda asi no mu nyina so agya me hokọ no makwatena dua bi e friend takorowa eso omo tena se dua no so no mo so di agoro mo ne tumi na omo so behave sa akwakuyo no e di agoro e di nkomo no mo agya me wo nkase enim ene dia mete yaw pa e ma me ho nyina atwitwa ale no omo ka se minim die nti a omo ye me sa enti me yes me bisa na oba hema be fa me no krokro me no mo bre me duane nti oba hema ba ye na o yesi na me firi esoro no ba na enam ni die nti e Motia emfa nipa bi mu obi ba no wa be kirem no omo ti sei omo abosu ti sei eno de
emwa ti Motia odi kan fa wo do ko ne fa ne se ne friend pumpuna se wo ye Motia brafo Motia tuntum ni bi ne friend pumpuna se ana me wo oba panyine no ye friend eno abra na wono no emire bia no watena se ontimi nante wo ye handicap sa no behave na wo ye Motia na ni adi ankasa tumi ekuta no so nya asem edafo omodo koi over 14 years no omodo wo bai omo safa ukobi wana na so de ene omo be fa uko omo ko yiwa drum ko kire we ya no masa de waba omo amfoma ko hyem se omo de mi hyem sa afeo se on se me ma me wu ntem enti asa na ma me nana em hyehye no enti se ewo ho a ene akura no ko nwuram wa ama ko hayo enti ya sa kwapem se me wie form 4 89 ena omode me ko e ndie 3 years eno no me bebe pie baabi ani baabi ani abra me be pie oso nipa be pie ne so no na ye me kuro me soa nana ne kunu e friend no ya broni no e soja oba pension na sa bre no na asem bi asi samote se baabi ani mansi ho sa bre no ye twa chacha ni bi awai na chi mete sasam ensem bi koso ho sa da no no mo de bi obepie ye omo de mi firi sahwi nti ho na mbepie na mba ni pam ti mi ba na awode me eno mo ye se me nko ba mu ho na bia ba bi wo ba bia ni station ba bia mo ya run about no so ode wani kire kumas kwan so a ewo wonsa ni fa so se ba bia ni ba bia o ma ya run about ba bia ni kuru ni mu na wonye ndu school mu ho kra na bi nti on se ho no se hwikwan da ha na ufa ne se so na ukogo so ho no mo no ti wudi wani sa kire kumas kwan so wonsa ni fa se na ho no eno me yese me nkowura ho eso eno so pa ne me first time a me de wo honam ani a na ma nom broni me nom broni nsa me call ho ne eyensanfuo epe eni ye nom de ede no omokotu abenimu saa no a eno no ye wo aboa no okotwa saa be no what your friend sisiri enkokuyo no onko bone abenimu a no mo aye na mo de anworo mo aso eno mba ye dididie eye bibia enti nsafuo de na mahunu nom na me ba o de mba ba bi ani na chese ma wie me ka se mesom na me wie school enti ende me kodi 3 years me ba no e ho na yedim be pie ni ti me wura ho no na mo chese se no ma be fa for 3 years yeah sa mi swande na ye ko ne aba afi me wie school enti me ya me de me ho na metu kwan enti obia ni me se watu kwan but na me ni ho ana sabre so enti se ne na me wo rasta no enti se na fun abuo no aka se na krafon no konya bi wan de se ukogina obi fie esikafo ho na benya fon nsanfufo ne do kana na mo no mo ho no aduane be na ho wudi mo de ma wo aduane de metimi aka epa aye abrobe ena kokko ena kwadu ena dua ye fra no awapu ebi mfra no watapu watapu na ba no odi a etise kwadu pa sa ai na mere bia obi a wata di so ema wonyini emere bia no obi behu se wo ye young meta di bi on se ebere na ebere na wa wonim bia ba bi wom wuhwane a ahwa be kase kodu kankan na ba bi wom wuhwane ho ya na ho ye kokko te sa apu bi na abafso yi ne wata di kala no wuhwane a eti se kodu ai eno so eye pa emre bi aye interview na wo kase uko school no na ye technical obi anjiro ka atwi e ba nse me ka no nyina no eye Motia no na kire mi o ho so mutwika ho fi se okọ
baabi te sɛ mamponku mu a gafra ɛhɔ te sɛ kuro ɔfe ase ɛhɔ yɛ kuro nti sɛ yɛka sɛ asuo ɔfe a ɔfe memfa asante hema ensusu bisɛ na bosu no saa netie na ɔwɔdɔ mmaa ne mmarima a ɔmo serve no to ahwɛ akɔduru ɔfe na naafo a honhom biara wɔ baabi obiara teɛ no wase asisi hɔ hene no mu nyinaa de bɛsom ɔhema no nti sɛ yɛ apagya hene gyase hene ankɔbea hene saa no ɔfe mu no ɛteɛ ipa kyerɛ sɛ nsuo biara mu wɔwɔ ne dɔm a ɔmo som no na ɔmo nyinaa so anya nsuo baako a ɛwɔ asantema mu ha yɛkɔ bɛwie no saa na ɛha ebia sɛ subɛma so a ɔnso maa ne mɛma wo sɛ de asante hene fie maa ne mɛma som ɔhema fie maa ne mɛma som no saa na nsuo ase ɛteɛ na nsuo ase nye fi sɛ deɛ yɛ ana bɛkɔ baabi na abusum fie na ɔmo ayɛ ho nwunu nyenyenyan ne ade no daabi ɔsɔ ba ha na yɛdua nsensan baabi a mekɔɔyɛ a yɛwɔ no ɛhɔ no green carpet paa ɔmo tete mi no black ne nɔɔso green paa na dɔɔso nti hama deɛ ɔmo kyerɛ mi bi na wodi hama no bibiri so akyi abɛbɔ dam saa fi sɛ ebi wɔ ha wɔ age a ɛsɛ wodi aduro bi wɔ kora nipa nya 40 years ɛntumi fa ma no aduro bi wɔ nya 37 years ebi a firi 21 years ekɔ ɛntumi fa ma no ti sɛ obi wɔ ha kora 18 years no aba na hɔ sɛ mɛgye sɛ kan aduro mɛgye wei me ha oba me fa ma 18 years on fa ma no ɔyɛ citizen o ɛyɛ aban mmerɛ ma me sunsun me so me mmara na me wɔ me sunsun mu no ɛsɛ me fa aban ne deɛ kakra ɛsɛ me fa ahenie ɛsoso deɛ kakra ba me deɛ no ɛyɛ sɛ yɛ mmɔ nti me fa we kakra me deɛ no yɛ tere na manya ɔman ne deɛ nso tu na yɛ nsadua nti Motia bɛ ne kyerɛ kan Motia no me no ɔde aboɔ ne kyerɛ me ka etwie how many days ne kyerɛ oh yes and as I would tell him, I don't know about J drive, but no, your cover be a etimi cover, intra kasi your cover be a mehuni near duru. Your cover be a timiko diago, be a moto, no more than wiem, and Framani and be a walk the air. Framani in the channel, a beer was city drive on be our the air. And to was in Motia from my neighbor, no more than a canisano, a mudu duana and a cressa. A mudu duana to meeting. Nti se uni mu ade na ta fa mu ade na ya adisrede bi so na wo sere na wo tai titiri so wa ade bi aye bi obi atukwa akwa akiri ontene nka na pese ohwe na sa ade wo ta ahia nde sika na ade edatum e ka wasam a e bi mfuturo gumenu mu dawo eye nti ni nyina no wo implication de eka ya tenana Motia tuntum na wo kɔhye wo mu no etremodin samu na mu tuntum no betimi fufuo tuntum ni wese no betimi akire mu tumi ni de omo no omo kuta omo de omo kuro omo ho meka omo de omo ho enti obi a wo the powers na aya ahemfu chine bi da ebi achi so na tuntum ne no wo sora na omo no ya ana ya kasi kapa se agudie de tuntum fo no omo wo sika Sa Motia tuntum no mo no mo na kane no sa Motia ne fa wa obi obefa obeba bia no no mutimi de ade ma abafie obi a wonim tete asem ase a meka se wohunu obi Motia fa ne pen ebia no emfa no pa be 24 years to 30 years ni Motia mfa obi bia 30 years if say omokoba na wabeso afidie se no so mehunu no se what he say we ene omo asesa omo ho enti obi behunu a na bi adaye so na makoma bia bibi nti na onka bi nhye nya de wo presa wo behwehwe ndina be yaza dabi Motia empeye mamehwe dodo sa enti na me se ya me na na modwuma na bia obi aka Motia me pese me hu bia mehu ana mehu eno no obetime enya nhwerehwe ade ni bi ya wo Motia nhwerehwe ati se ye nipa si ye mu bi wo ho no bi mu odu
okobo president din ubo wedding minister wedding we headmaster we here and ye wo enkwara na enkwara no omo ne twi mu ne afro mu nhwirenhwa omo na magicians no ene asofofo age ye nuanum bi omo ayeye ka tu atoto omo ho no okwa ne achichiri bibia ama no na wode ayi bi ahye ne ketrem aso hwe wasi Motia kasa ya na enya no kore mudodo no the most ade bia ne ye woni papa but emudodo no ha no enya no kore enti se me de katu eto me ho abrofo no ne bayi a wodi e no wode to no ho yaso ya ha no de no ubedi agu mu me tumi no se abosom ni ha wode wa no de ni dwumadie nyina so watimi mu de medie ni bi ni wodi enti se wo mama de bone enti ni ya yesi obi wo ha wadi aduro bi wadi aduro wo pause wo fe ya ye mre tumi no edani mu nipa ochi ta tumi ne ba no ya ha ne niema bi ni wode ye na tumi na betena mu ti ade bone bi a nam se wodi e wodi bi ni nti obepusu ni nyina ama na pie obaye mre nya favor ama obi etimi abo ama a survival ti se wonni sa tumi ni bi a ebekun because bibia ni wo nti na na pache se ai unua no ma omo ye tattoos ni ade na enye ebia me nyin ni se eye community na mo omo ye na nya no kura so ebia waye ena wakwaje anya tumi ni na aka no na wakwaje tumi ye wo se tumi afaw enonko ena wo de wakwaje ena ye wo de e wo ni fie ne nananom besomoy nti ne nananom esoma ebere ne kwo nananom awuo no na tumi ni wo ho bedidi ebeye de nti yesi epe obi obetena no nchen no wan ye aduane ama no nti anu bia no akoye saa ne ma ndada ena tumi na befa no oye ena obi wo so onsu kuo bi a ohun se tumi ni wo pesika nti wo de kwaji kuo no no wo de abeje abosom di atoso a wo de anya sika nti wo no eyi ni kuo ade but abosom ni din se me komo mframa ena me komosi enti da bia mom komosi ne mframa won se badwom ne nsa tuetue ya no na eniema basa no dabi yatase Motia ni bi okro mo kro mu didi ompese obehu se ori se na no enti opon me kra me ne omokoye me ka se ye ko mamponkum eho yi kuru kase pa ye digwa eda ye digwa wo ho ye kura mo hu ne se bepo ne gu ho no enya sa ye kuru pa kuru me ka se anso ansena santemaya asantema be so asene ne kakra bi ye kuru mamponku no da ho tumi ahodo bia bi wo tumi ahodo bia bi wo na tumi no ubisa asase wase aba wachi ya mede se papa na omode omo ho de opese wo ye ebia wotimi yo enti se wo ya adepa na emudodo no aya adepa omboa omo wo ho se omo boa nipa enti se de wo mpe no kokoya a obu wo ntwe so bat no atwe ne ho obu wo so a atwe ne ho oba ba betwe aso ana oba ba jiu bibi na wase aba ba operate se de no wote a wo ya adwuma no a because omo ho se so omo boa omo ye nipa guardians so omo timi boa yen enti saa na ya natie ti obi kwaje a ada se wo John ni kuo bi ne ka kuo na menim se tiefo bete ase bia wo court bi omo se free mesi hwa meme nko mu ntimi nim wo me ya fama nko saa level baby ameme wo ne die minim ne die makohu no die metimi aka enye ni nyina ye chemu du a metimi aka mu ba ko se de maka ni de aka no mentimi nko na de na wo kire wo ntimi se ho de pa omu dwala won kwa na omu tete won so ye hon tete ya no me ho no de me hunu ye tete ya ne se omu koto metwene enso yemu a me baaye no ti me baaye no no omu de nete mfutuma e de sra me eno ano nti se ho ye kwotete ntintete bia wo me ho na me kura so no titi bia wo ho na ebia me titi obi aduro na me smart test me ho fi said ye wodi aduro na ebenya de wo ye aduro tobu wa se de be ya me ma wo hu se wo ade a me titi wo no enya bone metimi ama ke me ho ama wo hu obi be di se kan a metimi e de ama ke me ho a kire se wo ya me di twa be ma ke entwa
metimi ayesa ne se wo mo na heda e fa bo ana ebi adencham se ana ababi ana sekande no ebi ni na je so mo de dencham se tete oh ye de nankase tete ye de ebo etete ena ene nkatete wona yi wan ba na de breed ai wo bia wo na Motia no mo bi ni nyina bi wo mo omo no ntete de omo ntete ometimi de wafa ade bi mu ba de na menim dodo no se aduro ni sigya so ye de wawuram ehu no ya wonte hyehyehye owuram abete hye wo no ye yiwa na yese ofri fridge mu apie ai no mo punu ti ande ombe yewo na ombe kira wo se de nipa de obi ye no ho awo be ye wo ho ombe kira wo ukoduru bedwom enna ya na honamani ye se akomtete ya no uduru bedwom na ebia oyonko bi ye bibi se ne wani nye ho a esa otwe ho na omoso mutimi nyina bom sa ebom abo ni Motia no ene e basa enne ya na ubeduru be bi wonse honom hyehyehye nye ni nyina ne ya na ya gudie na wo fom ho basa vapor no mo sa ye no because on say et say ni padom ahia baabi na obi ahome ne yesa heat epie enti se obi awo nam kwai obi onim nwura mu bia nam kwai mo kwato baabi ana beduru nsuo bi ho wa wonim se nsuo ho na nkomaduru so obeduru na hyehyehye na eye tumi no eniema bi ikoso ne bo nso beduru no baabi na nwa mo bo ho pa no so ai ni nyina ye omo adwuma ni nyina ye omo adwuma obetimi atejo to nka obetimi ati spray bi lafenta bi a sususe obehia eno no kire se sabre no wo mpaibo bi ana asemfumsuo bi na aba ho obetimi asere sawo ai tumi no obehia no wo ba ba ya de adase obetua woka enti so aye bone ade na yeso ye na chewpa empaibo enti tumi na eba no sa ade bi na da wakoma so bi awo ebi a wenti obi wo ha beto sene o ma men ka se wo ko busum bi okotwa akwa na yi eso no ebosomba na tumi no wonama wosu okwaafum wosu kire nwia ne nhoma ne hahan no na ba behia na ba je ne mpaibo na akoye na dwuma ama na wo no pa na wamani tumu nsa akora no beba no yo bibire bedadi na yenhye ade we nso ade a na omu ebufu pa wo ho se enkora no ya na ye de asram eya wo mo ni yakase ensuo ba bosomba hwa ba no ya na nananom ya no mufu wo ho pa tituru asofofo no ensuo ba ya ye fa no kwesi nsuo ye beba na ensuo abefa me ma me twa asu afram no frikofia ase ba na owo me 26 December ene ya wo me awia dum enti me mo wira ewu ana me didem me esabi nananom wadaworo ma nyese obi adidem ana ena me ka me de kiradim aha enti ano no etesei enti akora bi adi form sa obi wa na maame no niema bi a wanye ne yie tete obi ni ma se akora ho yie enti so ankora ho yie a obi betime hu no de asramaye bayifo betime hu bi wo so wanum kasa wono yie obi wo so awade na wo kɔ na abusua no maame ne papa wo mpre so mo se akora de mpre ma anwale ne da wutira anye ye bi abakora wo nya bi wutiri yeso kɔ wo so ana bibi enti ano no ya mo mfa sese ne nsuo ba na hwa ba ni nyina ka ho ma enipa ye kwa ho hen because de wunnim na wo kan ade so wunnim ase so obisa ya ade wo haw ade bro enti yenua no makomfo yenua no malamfo na omo na metimi aka bi ko omo na ye me classmate fo omunya nsuo ba na enye sa na tie na me ye nsuo ba eso ya metie na metie entina nsenka beya nko bi okwa komtete bia wosenka Motia be fa no kwatete na na oh dabi nye obi bia na benya sa adom no oman se ye woni pa hodo bibire na wo oman mu eso enipa ba ako ene edi oman so ene akufu ado enti niema wo fam ni niema wo die no ye ne ye to abanyina se ye nya ne sa dabi enti eye obi bia ne nkra bia ne hyebre ne de wo kra ye ode bae memi nim ewiem bia bia mefiri the land of Jupiter
na me so me frɛ o de no hwehwɛ wo de na wanka me de ho oh sɛ enye badwom ha aha yɛ kwan ho yo matina ba me ka me de me nim ene de me tie ena a kyerɛ wo enti nka me kan ene nkomo de me kɔ yɛ sɛ nka metimi kyerɛ wo sɛ yɛ de me kɔ aha na nka wo soso no wo so yɛ de wo kɔ hen si anka ne sa me kan bo de me nim be yɛ de me kɔ aha enti ma me de me nim ene de me hunu no de me nim ene de me hunu na me ni ho adanse emfa nkyerɛ enti me de me nim ba bia me bɔfre me nim enti wo ya me na awia pie de a enya wadwen sɛ watimi aye me awie ne yɛ nsa nkɔto aso anadwo na ade nsa nchi me wie ni yatina na ayefo edi nkomo no esi ha no bese na say wow say oye ne master no no watro challenge be chrogu on the ne master ne na abosom ono pe na ye ne master so kwa komtete won han so kwa komtete ono omo na ye mabusi apanyi omo na ye omo na be fa no kwatete ti se nipa bi si me hye duru ma ne won na me ye ni se oboa kibinio so so na tro challenge so say na kwa komtete abetchrogu de Komfo kɔ no hɔ ne be kɔ no hɔ yakobisa na ye sorry so what's in bia obeka dia sama me de beja ye tiefo no se afiwe no 8 year 224 emu eden eti obi anhwe ni sikasem ye memfa sikasem ni agoro na enchiwa hyew bebre soso no amansan enyai na afi moja behwe agu ebe fa accident so ebe fa boro so ebe fa wudi sam eniema bebiri na be kokoko so hwe ye hwa ade bi wa ha ye hene ayi hene doma hene eniema ni ja also no mesre agp mu se omonhwe na yewura otumfo ye otumfo wo wodi mu efiri se ahwe ya wadane kusi ya nidu apoma ahwea wadane kusi ani dua poma no de nyame akase obeye no obi antimi nse no asante ahini efiri bolebole ade efiri wiem ne besiye enti ni pada sani kase obesane asante ahini a odi agoro epo churi de ewe obeye dan sane enti etese bo yewo mosikasa se GV vonto yangra ebo no betimi apagya na so entimi ntra ukotodwe ado wo kwakumosi ana enti se tra ukotodwe a na gi bo wo na so a se bebubu na se bo no so san firi soro esa be bo wo soro de a ene se obepacha wiewi enti nana ento ne bo ase na mesrem panimfo na omonhwe ema asomdwe menim se yewura asante hino pa asomdwe ono nye dibia ne hia no nemum de obawyo ama na sante man ase agina ho setete ho se de na nanam do ye ho no eno na me se tu asanteman fo se asanteman yenke ye humom ni yempagya ye ho na ye ka amamra ni amane ene abobrede a ka asanteman ne wo ni ensua bibi ye ma ye ma na memben ye se okosuma bi so afa obadi na chi se de okọ asore dem ado obadi wachi no ekọ okosua atorosem ne na ada asem baburu si ni amebo nipa mienu owo mema mienu owo mema mienu no eso baakukum baako dwane kokoro be so okọ wane hwanom ne kwa wo ho hwan wane mo kwa wo ho na ye hwan ne bo wo mo nipa mienu ne ye bo wo mo enti o kọ na nanom ani so ya ma adefo ne bebere kwa mfa so bo mpaye enya asika eno mo wu ya mo nkyira ye basa no na me kyerɛ saa asɛm we mu o kọ na nanom ho a onfa ne ba bi nkọ na wɔkyina na adwuma wɔde hyɛ ne ba ne nsa no watimi ato ahwɛ ndiafo afi bi ɔmokɔ ne ma no bosum we ne yɛde hyɛ ase ɔsɔre a ɛno na da bi ɔmo sɔre ɔmbo ɔmo nso pa nyɛ sa afi no ɔkɔgyina ka mu ama yakɔbɔ mpaye wɔ ka mu ama ne dwumadi asesa da bi ɔbɔ mpaye wɔ fie Krishna ɛyɛ wɔ nananom de adua ɔmo adwuma ɔmo yɛ a ɔmo yɛ enti ama sika wɔ ɔmo ho ɛnɛ yɛ man yɛ Christian country yɛ sa akɔ India nyina akɔbɔ bosia yɛ so yɛ Nyankopɔn ma na Abraham asefo a mo nsrɛsrɛ ade no me Komfo Boakye me nsrɛ ade da me nkasa me nsrɛ ade sɛ me kɔ ne me kɔ akɔpɛ wɔ bi bosia sɛ me ho akye me kɔyɛ na no ma bosum nti da bia medidi ɛnɛ ɛdɛma me a manage na da nwono na yesa mama werɛ ho ana ese me de anigye mama bosom na aduane na omo hunu se de omo de me famu bia ne metimi enti na omo kogya me to soro ho a
ahame and then me first history maka no asase we so de me ko hunu ye emura ni mu de emu ohu enti menim aboa misuro na asase we so nyina ye aboa entontom menim say yesi jata say sebo say woni na pia hwan me nsuro because of me enema me hunu no o mani so no menim ba entontom de misuro mo pa anti e se okura ba me da na atim okọ ho no huntuntum ho e ho ntontom ni ho ntontom ni ho e ho sunsuo nto ho se de si hu no asu bibia wo hia bia wonya ai yeda asena ba no besia yeda asena na ai for ha ene ede yem komo twehwe nyina besi je wadwo nkyerefo gu wo man yakram What's the wood anyway? Open so board dinosaur, open roofing tiles, papa. Now they are board dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is say Marfo Ventures. Say Marfo Ventures, ya kwa for stone coated metal roofing tiles. Papa, ne board platform, Edia Pro. Jack, you grow from adjacent air prime gas. BBN, I'll bet to me a 0244 870301.